chain ni kwa ba no. Obi nya say bi anko baby. Obi nya say bi anko baby. Asine de bi boyi chwo cha bo no fungen. Asine de bi boyi chwo cha bo no fungen. Obi abodi say from po double Pharisee. Oh, everybody meets me am wa fo. Pambri na do go be ni say prama no. Oh, everybody meets me am wa fo. Pampa ya do go be ni say prama no. Open pump the very entrance of fungen. Open pump the very entrance of fungen. Oh, so you go go singen. Oh, so you go singen. Oh, go to the singen. Oh, go to the singen. Oh, go to the Sacramental Security Council, Union Security Council. So the Security Council for Regional Security Council wara eba no so the regional minister na die ni na no pe ni mo do la kra ti weyi mba washi deputy regional minister say only council then na yona mention you eba ya yene regional police commander DCO Pepuku, the Central Military Command, Brigadier General Afo, also can by the Sani Onoakasa Neba, Dr. Bouvier Ansan, Ono, Noye Swami, MC, Onoso Ewa, Honorable Timagambra. Also, and I will say, Ofuru Emma Yura. Now, the name Honorable Ejini, wanting Honor will say, Quadasu Emma Yura. Now, you buy a sedi, a mamre, Etiano, to buy a Ikura Lunisa, Yeshnapu, Pentusia, now, Whisky so. Yukra Pantu Yensa Brandy to Yukra Pantu Yensa Yanana Asantinima Susnap Pantu Yensa na Yesakura Utum for Bomadi Yanana Asantinima Bomadi Achami Bomadi Akrati for and so Bomadi and a Hinkwaso Bomadi. Esekura ujampa utebia nso eka ho eno na otumfo achami ene yede ba beso me a di chami ma council so process became the chief executive and the Regional Security Council by no muslim nebo two for the mas papa. I'm going to take a step over.
Archbishop Emeritus Aketisa. Archbishop Emeritus Peter Kwesi Sapon Anka opese onwa oba na obechia na hoya omufri amanone ya America memu King University ama besani ebechia na sanchia na ne ho enfam papa nti waro npa bo ahye be se ni omani enfam bo na mechi nti awokwe school for ene won ma church for ebeye edu engoto ena yenya yinyama omo emugu mada Teresa ne sisafo a omhwe inyanka ene yafo esusu ene yaso bekaka enso kanu ndina ebaya ena tisi onosi nti ene omo baya ene na ono ani mi akoma wodi o mani no fo mo ma hia wodo wede nchiem ene omo baya madam no no bi dia de nse otum fo de mase baba kwai Kofi Kingston ele yedene bechia na obi bebusa se Kofi Kingston one kwan Kofi Kingston asantini de hye a yewura no aba prekope ne de hye prekope nana prekope ne maame ne Elizabeth Sakode doctor yi ensufri atwoma techiman ekura miwura no ade maame a mehwe so nikunu efri edoso ni nyina ye wura no ade a na de twam kura ne se Kofi Kingston de ye wo no yifichire ya enti ye wura de aprekope na sa brantie enfie bebre kakredi bebre no de ko amanole ye America mem no ko do America mem no wo de ne ho ekodon Kurobia, your friend, World Wrestling. To World Wrestling, no, kutukubo. We are seeing now what deal for a warrior, see a question. Now, boss, kutukui. Now, the equasi, and say, a fee, all many chefs, no. Now, on one a day, Kofi Kingston. And now, winning. Sa title no the whole world one winning that's the problem now the only step maybe the answer we want am say 7 year old previous
Senka upon the Wiasia, and the Wiasi in an eye to Fodia. Therefore, upon Wiasi, on one at night, I put to and Boswo. Empty every the name upon Yasa about somebody or the Tana America memoir in a year. Now, more 7 Moody Sa to body chino. Sembeka, Ubia by a friend with tattoo, woman draw near me. I sebo a video jata, a video Sadia stress or the bed sunset of Liberia about the eternity. Nana, you see, you be a church lewa, I prefer. Any asante, any one for the other one. Now, you can't want to say, was this a ring in no more? Your country said, 7 say to your body dear, your walk moody. No, Kunsa, and we could never say or tell them. What to meet Nassau, no, now the 14. It's a fee for years about the body. What to make fans in America? I brought food and bread in a cheap, our way documentary of Famo, Nasabi, Yura, and Nana no pepper. Into your buyer, and then up today, and Nana Kingston, and then a Busia, Eba, and then I'll be a day. No other than I say, no one is rational. The son said, no, I get title, no different, you know. All my brother of the party, and so all my in team was every room. I just will look at it. And your buyer will have no rational. When you saw the title, that's a bar. And the fire, la, on a Busia, and at my mind, yes, sir, and a cup bar, comma, Eura, champagne, Adaka, and a snap, and so comma, and Santihima, snap. And 2 you know, and so now I think him idea. 2 for 1 dear, and now I think him 1 dear. The buyer, yeah, one name no. Yes, no, bro. I don't know, so they're not my hand and to get the dance. The big guy, you perceive a difference, and part team Lord not to war. They're tossing me, no part team Lord not to war. I'm a different thing. Now, the other can say, a while, and you do they send him cry, the man or day, a money to me, a bit to money to Kunimino. And they say, all of the Nitibia, a room, and Tiakofra, and no dear, so dear, and the other to home. And to be clear, the bus will walk, rain the more, no aqua, no aqua, and or crack of Frano. No groups, no kind in Chia, was the beginning and Nasu Tamachi, Okojama, and yet the Papa now what they didn't with him. Amia Dom, Mira, Pipe. I wanted to say, first and foremost, thank you for allowing us to be here in order to pay homage. It means the world to me to be here. I haven't been back to Ghana in 26 years, so the welcome and the way that I've been received has been so very, very touching, and I appreciate that. I was a baby when I left, and now I'm grown, and when I won the WWE Championship, it was so important for me not only to achieve my childhood dream, but it was important for me to bring it back to Ghana so that I could represent Ghana at that very, very highest level. The WWE Championship represents the highest level of achievement within our company. So I wanted to present a gift here. This is a replica WWE Championship title in hopes that you will also achieve and be blessed with the highest levels of judgment, prosperity as you guide the people to greatness. So thank you again for allowing me to be here. Grand Prix Kofi Kingston, running a bush
na nana suma kwa hini ewo ahimfia hasabe ye ba bebusa no na wabonti ne wakyerɛ ne dwumadie ewo amanhia ahimfia nana yema ha ye wura wa hini me ba cho nana kudi ankasa di sei ba fo asabre kuja wo so be oto so besa wo sante inu suma kwa hini nana na ye kase obi ye suma kwa hini a wadwuma pa ewo ahimfia ha ene sei ahimfia asem de pempi no yɛmfa nkwa abɔnten na ne titi ne tiatiare sɛ sɛdeɛ din no kyerɛ no ɔsɛ nsuma nkwa nti suma biaa ahene ɛne nyinaa so ɛwɔ santehene nti abosom nyinaa so bɔ santehene ho bae asuo bɔ santehene ho bae nkramofoɔ asɔfoɔ biribiaa bɔ santehene ho bae na ɛbo sɛ ka sɛ suma a kɔmade da wo kɔm koraa no sɛ wogye di sɛ bi wɔ ma yɛ suman ka hyɛ wɔn so ɔnyini sɛ bɛbi wɔn asumai deɛ da wasene tɔma mpo bansere da wasene na wogye di sɛ bɛbi wɔn ayɛ sumai nti ade bi a wɔn ho biara no kyerɛ sɛ nsuma nkwaa nti biribi a yɛ wɔhyɛ bɔ koraa so wogye di sɛ bɛbi wɔn ayɛ sumai nti ka nsuma nkwaa na adwuma no so ɛkɔ akyiri kyɛ deɛ yɛkɛ ɛsiane sɛ madi kaka kyerɛ sɛ wɔsante nsuma nkwaa hene nti mawie na nchirima esua de afamu a be na be ka kire ye nchirima o nchirima de enne no empenfo no fa ya nkura na boro nia ewo fie empenisi bo fie benefo de buani aguso enne asore akata amamre so amamre so ayaka so akosi broni woni de nti no ye wo the well tradition no custom no culture nti woni bi dia ede no nya ne din na ya tue de na gu na ya fo mo de no and there's one radio rajini kasa so ka ya santi ya chomna ya yensa ye brofo na kwada no yebusia wo se de ne rija wo ye benfo no ye ye no aye ananya aye de ne tukpo bi adi aye de ne so beda ho ye tu ni din aye da busum mu tetwa ye wura santene obim so odina tano de cheche santamai mo se mebri entina omo di papa ana de di bone entina sua tira hwehwe ni minim na ma bi etofo tetu ogokro bi mu a grama entwam na grama ho de ye no aye fi fa konten ene wona nam ye gonzo brada ye gonzo fiada so na yesu abai na yesu ba Jerusalem na hobi Jordan wo ba ho bai ma ko ma hunu Jordan ye ba ho bai ada de ese no tisi antu ebo ase ye nsa ye chia ko fatiti de no ya ko ebu ko ko hwe na tita ko te ba ya fa so a ebedu ba bie no se wa hwe ya wo hini be he suit no tabake so ye chiwa de ye yi yo nya fe na wo ye ya wo hu busuani kobre ati ira awre ho nim teto asemba fia wo hu ye ni papa nu aguo ye ni mama nu aguo na etu bom se amam nti enema no bebre akoyi ya hwe ni yesu a eno bu so bi se abusua be na ba wonim ade o musa ya na refiefo na ka kire no ana brantie ababa du ayifia so fa be nkunu so fa ni fa wonim o so hinde ye ofe eto so obedi se wo che wa hine ani die kwa so wonim na de bai shame kwa no wan wonim go di ni wa wonim trafo ni wa wonim je never say pro ni ahwe bedu be ba pro kan na boni ados kontompo de praye te to so de naka kontompo no o fam wa de to fam ko ko abefa osuro enere ye bodwa
ɔmampanin so ɛyɛ na Archbishop abɔbɔ mpaeɛ na chief imam abɛkuru so na yɛdeɛ no yɛgya yere yɛto ɔtɛto danta yɛdeɛ no yɛdeɛ no ɛde yɛ akɔmhyɛ na yɛto atwene nti sɛ obi ka kyerɛ sɛ amane hu no nyinaa faa afiri hɔ a wɔbɛgya ni adɛ na obi di yɛfrɛ no adɛ ɔboa adɛ pa yɛfrɛ no obi di fofie wɔdaa no ɛda bɔne nti biribi a yɛyɛ biara no ɛwɔ ase na yɛhyɛ dɛ butu no ama nɛ asɔfoɔ bu yɛfa so yɛni na ho nti yɛm sɔfo bi sɛ medwa wo bɛyi na woyɛdwa wo yera wobɛpɛ sɔfo bi sɛ mimaloto no ma ɛbaada bɛn sɔfo bi sɛ malam sɔfo wɔmfoɔ bi wɔ sɛ mema wo double money fa 20 million bra ɛgbà mmerɛ 200 million ɔno kwate kɔ sɛ ɔmo ntoma bitɛ didi ɔno ɔwɔ sae na ɔkasa kyerɛ wo wo nyina nyɛ na ano ɛsɛ apan sɛ yɛnhwɛ ma MPC no bi nhwehwɛ mu ade so ɔde so ɔmo kɛkɛ na wonim adeɛ no wo sɛ kɔpere bakora mu yɛbu nkurɔfo ti mu wuni ɛfiri du baako ɛkɔ a yɛma no to no bɛsɛ mu wuni ɛno afei ne ɛtu kɔ abra ne ɛmɛ ɛkɔ wiem aban mu ne na hɔ na mmara Rwanda ɔmo yɛ mmara fa na asi fam lɔyɛfoɔ wɔ gu ma yɛnyina kɛti mmara ne yɛnya mmara pete a ɔmo mɔ yɛabɛya yɛmammerɛ deɛ ɛdeɛ no mefra ntema ɔmo hyɛ fu ɛwɔ ase ɔmiyɛ da hɔ yɛ ɛdɛ sante yɛ tra se hwɛ ahemfo hwɛ ne ho hyia ɛyɛ ɛdeɛ no sopakɔ ahemfa tuntum ɛdeɛ no bobɔ bui ɛwɔ ase wofrɛ bi ɛnyɛ yie wɔbusa de ade korɔ nyinaa yɛ asɛm a yɛahenie ne ama ne ɛfɛ nanso yɛtotoro ase bɛdu baabie yɛnyɛ bi nhwɛ yɛnyɛ bi nka Yo, Nana, you better ask Papa.